Wokɔ wurawura ho na ne no kɔ da wo maame dɛm first one wɔsan de kɔ da hotel no etuo bɛ wenya ɛbɛyɛ adwuma madam momma yɛnkɔ hwehwɛ mu ansa na wobɛtoa so a woatoa so. Oh. Abusua ayɛ huhuuhu sisi a deɛ papa bi a ne din de Kwaku Dua na ɛde ne yere akɔpem wɔ yere pa a ɔkyerɛ sɛ ne yere yi atumi ne sɔfoɔ adedadeda. Wo deɛ ka Efunu ho aba nya hɔnom. aboterɛ mese sɔfo yi nie wo yere na ɛte ha deɛ na aba. Sɔfo no akɔdi me yere ɛna me ka kyerɛ no sɛ Deɛ he? Abena Agyapong Ma me. Sɔfo no emu deɛ hia? Sɔfo no a ɔte tire hɔ no. Deɛ ne wife confirmee sɛ ɛnokorɛ ne Ɔno kunu a. anyem wo yere no. Aane. Woayɛ ne ho adeɛ? Mayɛ ne ho adeɛ. Woagyaa no? Menyaa no. Woagye wo nsa? Menyee me nsa. Nti wo yere ɔno na ɛte? Wohuu no mfie sɛn ni? Aha ɛyɛ let's talk GH rumours ɛnɛ ne first time a wa pop into my video a mɛsrɛ wo sɛ wobɛ subscribe ɛde ama me na wa click ɛwɔ notification bell no so sɛdeɛ ɛbɛyɛ a any upload bi aba wo nsa bɛtumi aka na wa share ama foforɔ abɛhwɛ na wo like nso ɛde ama me. Na hey papa bi ɛdin de ɛyɛ Kwaku Dua ne nsɛm no nyinaa ntenten ntiatia mu nyinaa ne sɛ ɛyɛ ne yere a wɔde ne sika aware no no ne yere no ɛne sɔfo bi akɔdeda Wɔadedadeda. Papa no de nkosua, wɔde ɛyɛ tuomoba, wɔde schnapp akɔpiem wɔ antenna a wɔkyerɛ sɛ wɔanka nokorɛ a ɛnneɛ wɔbɛboro wɔn nwi ankasa. Woba no, wokɔ wuram a yɛtumi de ku nam, ɛna wokɔ baabi nso a wokɔ kankye so a yɛtumi gye to aba, ne nyinaa yɛ nsia nie. Na wode bɛyɛ dɛn nso wɔ ha? Ɛno so no, sɛ asɛm no nyɛ nokorɛ a, Yɛto ho tuo. Honhom mu tuo anaa fe. Yɛto no physical a, yɛkɔ akɔto. Wokɔto no he? Baabi koro a ɛyɛ a na mehu sɛ moreyɛ nhwehwɛmu a. Me deɛ mentoo tuo da o. Dabi, montoo tuo da, na mmom ɛyɛ a mehu sɛ moreyɛ nhwehwɛmu a, asɛm no ba hanom a mose ɛnyɛ nokorɛ deɛ, moyi nnipa. Mehwɛ bi, mehwɛ TV no bi o, moyi nnipa sɛ. Ah, wopɛ kɔmfoɔ afiri yie hɔ na aka yi? Baabi a mopɛ sɛ mohu yɛn Me, yɛbɛkɔ mehu sɛ biara. ɔtoto tuo wɔ hɔ. Yɛkɔ akɔhwɛ, ok, ne teɛ ne saa deɛ a, momma yɛnkɔhwɛ mu mmra. Yɛba wie a. Sa. Nti wo kɔ fa firi he? Me a na mede me sika tɔɛ snap. Yɛtɔn no he? Mepakyɛw yɛtɔn no baabi kɔ yɛtɔn nsa biaa wokɔ a wobɛnya bi atɔ. Ɛnyɛ snap no kɔkɔɔ da egu so no. Oh etɔ ba deɛ wokɔ adum a wobɛnya bi atɔ. Adum. Wokɔ adum a wobɛnya bi atɔ. Wonni tuo so otu awoba. Oh ɛndeɛ mewɔ bi bebree wɔ fie kɔ mpo wopa ma memfa bi mmrɛ wo. Menhia mempɛ Mempɛ wo deɛ nti meyɛ. Yoo ɛneɛ wowɔ wiase a di nokorɛ. Medase. Sema baako. Wo yere na ɛte wo nkyɛn? Ano Friday wobɛka sema baako. Sɔfo aba, wo wife aba, w'ase aba. Sɔfo Sema ba. akɔdi me yere ana wakye me ato mu. Ɔne me yere aka abom ana m'ase no aka abom ana wɔn bɛkye me too mu. Me danseni ne Kwame Gyanko. Enti mesrɛ wo adaworoma wɔde nka ma me sɛ Wo deɛ ka Efunu ho aba nya hɔnom. aboterɛ mese sɔfo yi nie wo yere na ɛte ha deɛ na aba. Sɔfo no akɔdi me yere ɛna me ka kyerɛ no sɛ Deɛ he? Abena Agyapong Ma me. Sɔfo no emu deɛ hia? Sɔfo no a ɔte tire hɔ no. Deɛ ne wife confirmee sɛ ɛnokorɛ ne Ɔno kunu a. anyem wo yere no. Aane. Woayɛ ne ho adeɛ? Mayɛ ne ho adeɛ. Woagyaa no? Menyaa no. Woagye wo nsa? Menyee me nsa. Nti wo yere ɔno na ɛte? Wohuu no mfie sɛn ni? Me ho no. Na wo san yɛ kɔ. Dabi. Fa to fa to fa to. Me kate na ayi na firi so. Wohu wohu yi mfie sɛ ni. Bɛ bosom bɛ nan mu na ni ɛnyɛ mfie. Busa nso ɔwɔ yi. Sɛ busa no biom. Me pa twa bɛ japa ma hefa na wɔ. Me wɔ me kurom Gyankopaa. Afei kwadu no fa bɔ no. Ɛdeɛ nti sɛ ɔkɔɔ yɛ a wo ne wadi no kɔtwe mpena a mekye wo a wo Wo na wo bɛkyerɛ ne fie ma no bɛkyee me first one question no no. Wo threaten sɛ ɔbɛku no nti na me gye n'anim Me na yɛbɛkyee threaten no no. ɛyɛ wo na me threaten wo anaasɛ wɔn na me threaten no. Wo de me din aku obi da nti na me me Ee gye saa n'anim na yɛbɛkyee wo no. Wo de wo di no ɛde ade na ayɛ ɛyɛ a wo di me de kum obi ɛne neɛ wei aduru hɔ biem. Ɛnna ɛduru bɛ wo a wonim ho, sɛ maame nim ho bio, papa nim ho bio, nua nim ho bio, wo a wonim ho bio, wo a bɛgya pɛ ma wokɔ worɔworɔ ho na ne no kɔda wo maame dɛm first one, wɔsan de kɔda hotel no, ɛtuo bɛ wonya, ɛbɛyɛ adwuma, madam momma yɛnkɔ hwehwɛ mu ansa na wobɛtoa so a woatoa so. Nyaboterɛ o, nyaboterɛ. Sɛ wɔdi no sɛ wɔn wɔn ho nni no a, ne yere wɔ ha, Nsɛm wɔ ha, wɔse. Odiyifoɔ yere no, ma no mmra. Wɔse wɔne ɔdin no gyina hɔ sɛ, sɛ wo na woakɔfa obi yere na ɛho aba asɛm a, anka wobɛgya no asi kwantemfi. Sɔfo no na daa se no, momma yɛnkɔ kɔmfoɔ no hɔ mmra. Agya Poma. Yɛnkɔ kɔmfoɔ no hɔ mmra. Sɔfo Yafa o, ka nokorɛ. Agya Poma, mempɛ sɛ wobɛduru hɔ na yɛ sɔfo no afa wo. Monyi abɔfra no mfiri mu. Sɔfo no afa wo? Makɔ akɔda no nyina hɔ wɔyɛ Dabi. Mo me ba no no. wo ne ne maame asɛm no Mate. akɔda no nka ho. Mate. Why? Mate. Fa no kɔtena reception hɔ ma me. Me pakyɛw mɛdate. Agya Poma, sɔfo no afa wo? Mepakyɛw dabi. Ɛyɛ dɛn na mokɔ ma sɔfo yere woakɔ no hɔ? Sɔfo fa mic no ma ne yere no. Woakɔ sɔfo yere hɔ wɔ fie ɛne wo maame de nkotodwe akɔgu ne n'anim wɔ fam sɛ wonyem? Sɛ na mekae wo sɛ any comment bi a wowɔ no wobɛgya wɔ comment section hɔ de ama me. Na ɛyɛ ɔpanyin Kwaku Duah wotumi hu sɛ n'ani abere na wohwɛ ne yere yi ne sɔfo yi di nan sɛ ke ara ne ke ɔmo nnaeɛ. Asɔfo no kyerɛ sɛ ɔbaa yi ɔnworɔ ne drɔso da. Papa yi nso se wo ne me yere adeda? Ɔno nso se daabi. Ɛneɛ ɛkɔpie mu wɔ kɔmfoɔ hɔ deɛ nokorɛ ada adi. Firi nnora bɛsi nnɛ. Tie wo a w'asom deɛ ɛkɔɔ so wɔ hɔ. Nana sɛ maso gye sɛ firi ɛkɔdu bi ba mo sɔfo nte aseɛ abɛyɛ a yɛka no asɛm wadi n'akyɛ nyɛ nnɛ. Nana sɛ maso gye sɛ firi ɛkɔdu bi ba mo sɔfo nte aseɛ abɛyɛ a yɛka no asɛm wadi n'akyɛ nyɛ nnɛ. Adi Woawe no, wode no akɔ afiase o sɛ cells Woasan ɔtimufoɔ timi wɔ ɔwerɛ wo kawa Woasan gye no sika 4000 sɛ wannya amma wo a yɛmfa no nkɔtom na ɔde posifoɔ gyina ne kɔɔ so ɛhɔ nso deɛ nka ho mu asɛm ne yɛde no awuram ebi kora meka yi sase kora wɔ dɛ bi da wo so wo pakyɛw pakyɛw ne yie. Agya Kwaku Dua mepa wo kyɛw mafom wo fa me mfomsoɔ kyɛ me mafom wo paa. Bɛrima Kwaku Dua mɛhu sɛ ohu mframa wɔ n'ano saa ohu mframa wɔ so wɔbɔ hwɛ mu na so woka sɛ mede ho akyɛ wɔ ho mehwie aba wo so maame batam bɔne batam bɔne kaka kyerɛ ɔba bɛn sɛ yɛ neɛ ɛmfa ne nsa koraa nkɔma no wodi akyiri abɔ atwɛdeɛ ɔbaa baako a ne kunu no mmienu shame Kwaku metie wo. Mepakyɛw Ɔdaroma mede aseda bɛma atiefoɔ nyinaa ɛne Nana yɛkɔ hwehwɛ mu a nokorɛ nyinaa ɛtumi da adi. Atiefoɔ a motie nyinaa Kwame Janko baabi a wɔ biara mekyea wo bebrebee Mɔkyerɛman Mɔkyerɛman baabi a wɔ biara mekyea wo bebrebee Jankɔbaafoɔ Mmemfoɔ Antoa Korɔbo Mekyea wo biaa Lake Bosomtwe mekyea obi biaa Wadaroma nsuo biaa ni hɔ a ɛtɔ firi soro a ɛnteɛ Ɛtɔtɔtɔtɔtɔtɔ a ɛte Abufuo ɛkɔ sɛsɛ deɛ ne aa ɛbɛdwo Sɛ kɛ me nua yi Kwame Gyanko tie asɛm wei a Sɛ sɔfo yi nso bɛka no koro a, mɛka no tia kakraa bi. Ɔkɔɔ ne nan ase kɔɔ bi ne aberanteɛ bi a yɛfrɛ no Nɔkye, wɔn kɔɔ so dwatoa kɔɛkɔɛkɔɛkɔɛkɔɛ biara sɛ ɔnka mu asɛm mu nokorɛ na wɔmfa yie mfa nto yie. Ɔkaa biara mma twa. Ɔbɛtena ha saa atoto paa so ka nsɛm bebrebe ne nyinaa mehwɛ ne sɛ dinn. Nti mesrɛ wo maame, mɛtwa asɛm no tia. Yɛ yɛwɔ aseda biara Kwame Gyanku mese yɛmfa ma no mmɔkyerɛman. Sɛ obi biara so funu wu a, momfrɛ no, ɔba bɛfa de akɔhyɛ funu mu aka. Ɔbɛyɛ no yie kama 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 ama wo. Django, woanya woanya Mesrɛ wo, market. Mɔkyerɛman, Yɛyɛ bɛfa no. woyɛ sɛ nkurɔfoɔ bɛwu dodo. Ae, sɛ no nti na yɛyɛ akɔsi mɔkyerɛ no nti, sɛ nyɛ dɛ na mɔkyerɛ hɔ no deɛ. Ɛbɛgye dɔm. Yɛbɛgye dɔm. Aha, nti mesrɛ wo, eh, Ante Naa, Adaroma, Program a woyɛ no nnipa yɛ tie paa. Yɛde yie no di ato yie na nokora da adi. Na me yere no, wagye atom sɛ ɛyɛ sei, sɔfo no nso agye atom a, ɔadaworoma, mentumi ntwe ne, mentumi ntwe asɛm no twann. Dabi, dabi, wo de akyɛ wo yere. Oh, sɛ Sɛ ɔpa woka akyɛw, me, me se ɔpa wo, akyɛw, me, ɔpa akyɛw no mmuaeɛ no deɛ, na mede mepɛ akyɛ no. ti. Wo so wopɛ wo yere? Mepa akyɛw, mepɛ no. Me dɔ no. Mo mɛyi ma me ɛ. Dɔ no dɔ no dɔ no wo me dɔ no. Against mo ani awu o. Ye ɔdɔ dɔ no. Ei sɔfo me tie o. Ɔsɔ ne ontontos ne yere no ɔtɔ atua ka. Ɔyɛ ne property ti sɛ wo akɔfa a ne yere deɛ ɔde ne ho afiri no na wo sɛn na ɔde bɛma. Pakyɛ mɛma no 40,000. Eeii wasɛ dwa no oo 100 million wasɛ dwa no ama na ose ɛɛ Mesrɛ wo wai. Ama na ose ɛɛ. Yɛko mesrɛ wo. Yɛko mesrɛ wo wai. Yɛko mpakyɛ wai. Deɛ wayɛ ma me ɛboro m'adwene. Deɛ m'asɛm mi nda nka da me deɛ mese nokorɛ yɛ sene afɔrebɔ deɛ maka no 1.5 maame naa sɛ yɛntumi ntua deɛ a Me yɛfrɛ me Kadabi. Di bɔne a amanfoɔ de adi me nti na mefaa saa din nso so. Me papa deɛ Kwasi Appiah, wamfa saa din no anto me. Wɔde me too Kwaku Dua. Bɔne a amanfoɔ adi me na mefaa no sɛ Kadabi, dabi asɛm. Kadabi, dabi asɛm. Kwaku se yɛ berɛ no nti, Nti na mekɛ sɛ 40,400 mennye, million. 1.5 na mese mɛgyeɛ. Daa. Ae. Dabi. Okay, ma me mia nhoma no ntom. Papa no se wafom ayefrɛ 400 million. Kwaku dua se dabi ayefrɛ 1.5 billion so ɔpɛ ne yere. 03. Hmm abusua nokorɛ no na akɔda adi no kyɛsɛ maame yi ne sɔfo yi ɔmo adeda deda deda kyɛsɛ sɔfo no rekyerɛ mu a ɔmo nnae koraa no ɛnyɛ ten times eei ɛɛ ɛneɛ wei deɛ sisi a deɛ papa no ɔse ɔgye 1.5 billion sɛ ɔmo bɛnya o sɛ ɔmo nnya o ɛto agye wɔn aa any update bi afiri hɔ a mesan de bɛba abɛsom mo na meka mo sɛ yɛbɛto aba ne saa nti ɛho bɛhia sɛ yɛbɛma yɛasomdwie ɛho ahia yɛn me din de Nana Akua Asantewaa makra mo.